wakamate. Mbo asem we sun chen na kwame. Na emom no wo su hye me bo. Se me ba obema me aduane edoso sin na kwame de. O ma me na ma bebre. Ese na kwame de. Aduane pe. Yo. Aduane pe. Mate, me mo aduane. Se aduane pe na wo pe. Mate, oni ha. No kre. De wo kan ni nyina. E papa na na agye. Nenso ibinti. Na de me bipia. Binti. Na de me bipia. Dem pa na esa de kudia ntumi nkan kire me. Nsempi. Nti wo de da fofo. Sa asem no hia. E be ka ho asem. Men kan kire no. O min kan kire so odi wo bohye so de a me su medi me de so. Min kan kire no na emom no. Eja okita ekuroni nyina suman. Mama aduane. Obema me aduane. Obema me aduane. Aduane se na. Bejiji mi so. Ba me tu. Asa makabro so. Makabro so. Kemi ke don't be here. Ja pa che no. Eka me sie me ba, se bia bia obeda no mi su me da obi. Makabro so. Kwa me ti ase me bu. Ede me usu men kan che no. Usu man sem ba ko ho. Yenko. Na wo tu ni. Abi edi kan me tu ni wo mu na tu ni. Na wo tu ni bi pa na e. Obetimi ato a kire. Na kwa mi nim nyumto. Asasi. Oh, lampe ma. Chano, amoya. Chano. Etua ma wate. Ankwa no ma dede. Ankwa no ma dede. Sada ye wa Mantamwa. Nya obetia ni se mi Da ya mansorio. Uja me no. Biali mi wo. Na kwa mi. Na kwa mi to nyum da ben. Unhwe. Kuno si. Witsuija. Debi. Dimenim. Yodo ben ye wo. Ankwa no ma dede. Ankwa no ma dede. Ewa mantamwa. Ya betia ni se. Mansorio. Me yali mi wo. Abayiwe drobe ye de. Wo to nyum da ben. Ya ehu papa. Nipa oti nche, abayiwe oti nche. Minim so ehunhum na asoma ni so be se wa brabo. Aw sensu bi kra na ofi mu aba. Wo besi de hu se nipa oti nche, obeboa wo. Me de adwan me de be mo sisi a ni se. Mi susu ye nyina ni se ye mpam no. Janu kwan no nko, bibi ofi bia wo kofa ne bae. Janu kwan no nko. Na de ye ehu. Asase. Wono ase wiase na wotu. Wudi bi etia. Woti wiase. Ena mpanifo ne bombo bi se. Wiase. Woni bi obeboa wo. Achi. Ye adwuma abai wo obetu yi. Ne nkomodie mu kire se. Oni beebi akọ. Oni beebi ati. Ebi obenye ni tikọ de atokra no. Din ma no. Ati se wakasa asem wo ya kyeme no wo embuo bi a. Wo se me de bua no. Abai wo no so oto no so abai wo no onye me bone da. Ondi matem. Tese onya ade a meka se o abai wo ya fun me ntu no. Me de first way to no. Debi ondi me bone bia. Nti de nti na mepam no so onko. Enye mua bia na emua wo. Enye mua bia na emua papa. Ti de me kan no, abaya oyo a wagina tuwe. Unnim nechi, unnim no wasem be bia. So finsom na ba e unnim wo. Ananu na ebo ehun ban okrum ho. So da sisia na ofa obibi kwa. Den na akwakoka. Asase. Ni abaya wan kasa pa mi hwese ni oti a.
Ah, me jini ndi mom de. Hwese no ti dia. Asase ya wudi nkomo bi a ya na mente wase. Ana wangaza no wo ho kakra wo eni ana. Ya wo bibi ana. Debi. Sa suba ne de jai. Abayo no ye mehwe no so edi asuba no. Oh, jai. Na kwa me. Emfa. Na kwa me. Ti de me kan yo. Abayiwa we say ye nim bebi ofi. Na waje na wudi na to ofie. Unim de obetumi aye o. Ebia obeda sorry kra na wafa obibi kwo. Yo, ejuma ye sika nyina wo de behwe no. Ofo mfanko. Abayiwa no bituni. Eche. Kwa me. O de we ni ati pompa nka obehu de ni yo. Nka wo eni a. Ka obehu de ni. Ede ne yewu. Me de yewu ana se yetantra. Ede wo bibi. Uhu sa abayiwa o ye ebu ani, echan a ye ebu ani. Na ma na nanu me shira iti. Asase. Akwa me. De me ni ati pompa ahwemu a afi etwemu. Eni afi. O se ye ni eduma pa. Ni eduma ye. Pa. Afi etwemu, ye ni eduma sa. Ba afi idi. Ana wonti ate. Eduma na eba na wonti ate. Unji bi se abayiwa echan ye ebu ani. Na ma na nanu me shira iti. Asase. Dia wo keka kono. Amane nkoba se Achiaa oweni anaso wo humboni bia odi taechi. Debi nka ka. Ande dia wo keka kono. Asase hweniye. Yo. Akwa me. Afi etwemu eduma ye eni afi idi. Itusie bebre de mu. Itusie bebre edi. Nsika ye nya ni tusie. Mi de nka se abayiwa ye ebu ani. Na bibi wo na enya ati o. Mi de nka ka. Na mo mu ni se mo aye mu ani. Na ama ye nya bibi se o. Sande ede ho. Ebi ase no. Wo yo bi papa. Wontum. Emwa ya de boa Achiaa no. Enti ana eduma we eba so be sa. Achiaa betina me nchen. Wo si mintunu me mpamlo. Wohu de na nanu ntumi ye. Iti eduma na bu. Waba. Hweniye. Wanka senti en. Grunty. Nanani. Oh, we do me. Grunty. You want to be Atubum. Leja. Na ana jona di wana ukukuno. Yeah. Since we meet time in team. Grunty. Na anadu de. Oh, kwani. Me papa say ando koka asem bi. Na am say ne nyoma bi ka ho. Ewo jasi fie ho. Ayo. Nti na say me ne Unya. Nkwasa fomu di wechi. Omo bo ho ba yo. Ba ko da dwimfi kwa ni vedi ha me yi. Grunty. Nka omo so mu ni ho nka sisi nka maso aye shi. Akibe bo keke. Me ba chom. Me ba chemi ni du nkomo bi. Ubetumi ma ko mo tikakra. Ni ko mi nje omundi. Grunty ba. Akwana me trim se yi no. Ha so kwa no. Ebia, obechi mo kwa ho. Si. Edi Grunty. Let me say. Me who say, oh tata. Just me ban. Ya hope so utia so no. Grunty na.
my dear. Yeah. My dear. Well, Boy, me, I know. Me, but no. Well, boy. Me, dear, go. You, mamma. Now, bro. continue nanu munshira. Yeah. Omuma wunyinche. Na bua ye ni ndi bone sa. Senti na oh, mama sasu no. Mensuro ate. Sa asasi bi na manso aba ho no. Me se da me papa ne ye buti omo na ya di ama. Ye be di ama o. Yo, me das. Na. No man e question. Ya chinsem. So, tinanga say. Ijemisa kwa asiampeni. Say ho, o sama. Aso wa he. Oh, sama aso wa he. Say ho na mana. Inzamfu nkwa na udi. Kunti, me na onu me kasa no. Oh, ya mi anu o. Ah. Dan nachi. Pa wasem. Na wa hwe tena nsuo ye no sa na hwia be ye. Tena me o ya pam unu abafria no. Sa so na e ba pam afria. Ah, Kunti. Me na onu me kasa no. O dogo fuma. Me doglofima. Wo ye ama weni atra weni nton. Uri afisa bi adachi hin ana. O ya dachi etimi adan. Idi ha sa obokuro yi. O so boku wa ha hwia me. Abopam ya pam afri kro mu. Hwe na man fa mabufu hye wan bawo so. Mabufu hye bawo so na me dane mani hwe machi. Ama o ma je wade ma. Wan hwe ni ya. Ko fa ho na misuo no. Ho misuo no. Konti. Nana. Ebe. Obi aye ko baby ma twa wo fia mi. Minim sa na obet 19 ma me ba ase no. Sorry ne nko. Nana da se. Asase anya beto. Madunu bo mu amede te ha no. Asase. Eye Achiaa. Achiaa ma me dwen dodo. Ndi ye bia wo ye ni wo fie no. E ma me dwen. Akwa. Se wa unim mba suban. Se wa unim. We mba suban ni bia. Ufisi so ende. Ti unim mba suban. We obisa na asem ende. Obeyi wa no. Obisa etode bi kra mo ni beje. Se wa unim. Anya se me ni mba suban. We mba suban. Me mba suban. Sani ate. Achiaa suban ne de. Ete me hu bi do.
Ubisi na semunda ojesu. Ade chino bisi na semu ane we muna. Otumi sole tena mpa so. No obisi na no. Ese mi hu dia menya kwa. Ese asem no ye mi. Ana ada no me dadwin am betena ha medwinwin hu yo. Undi odo ayo. Agyeiwaa bae. Me kan se na odo no. Na odi ato a me kan bia na odi ato a me kan bia na odi ato. O se wo Agyeiwaa bae. Na kwa me se Agyeiwaa ni jinu na o se odi ato a me kan na odi ato a se. Me kan na odi ato a. Se wo di odo ayo. Odo na efra we ni no na eja wadwindwin se no. Odo a na ayo se. Kasa ma no do. Tese wadwene mu de bibie nim so do na. Ni ma dwendwe am efam ofia we so do. Eh. Na kwa me. Echa bae. Me ka kire o ni nyame bi o ye. Se me ka kire wo eni a nka obehu. Wo eni a nka obehu. So sorry tena mpa so na o bisi na no. Ene eja no kwan no nkwe. Ja no kwan no nko. Bebi o fa no fi e bae no. San so fa no ko ho. No nko. Mi de mi pese bibi boni bebi abetu ni abebo mi din o. Nyanko brebo enimi. Uni wa mi ni ho. Ejuma ba so se ni ana ma be frese yenko. Ena me abetu se oti. Ti bibi eni a se wo hwe na so onbo a ode a ja no kwan no nko. Yo. Mi de no ana maka no. No ana maka no. Agase. Nya no kwan no nko sese. Abayo no nye me boni. O tese onfom kwan bia so. Nti minja no kwan ma no nkwan. Ha? Ejuma na obaba frame. Yanko. Leja isenya mempam no. Abayo no de oye dia kwa mempam no. Na kwa me. Tufu entie. Yo, mi de maka o. Maka mi de. So yenko ejuma na papa ni ken o foni. So yenko Okra Agyeiwaa nde obija no kwan utwu mu tan obija no kwan na okọ Merci na okasa. Kisiwa. bi ambaye na kasa. Niji na kwa me. Aseme ye de bia ma. Achiaa. Pa me hu se me si aka no. Eziano. Because ko fana ba. Onzo kwa inviewa. Abra fo no go na. Nyese bia ni o dire mo. Ngwa sa fo no. Ba ku ya tin ya. Nebu kakakai. And that's the how you be. Jebi. Ene de we ni jem. Hey, say ene de asisi me so. Ene ne ko do hwe pa some de boss so. Ya kasa. Kasa, nye de nye ni. Ba kasa. Asase. Asase. Ukono. What is it? No ko se phone me asase. Ni mo jo na kwa nkasa.